Ɛyɛ na wode hyɛ aseɛ. Ɛɛ dɔbɔ krataa no deɛ ne nyinaa bɛdwa so na mede Daily Graphic dɛ ɔbɔ krataa no na ɛfiri aseɛ. Na wofa Daily Graphic dɛ ɔbɔ krataa no anim ha, soafoɔ yi a wɔno na Ghana mampanyin abɔ ne din sɛ ɔmmɔ amaneɛ wɔ mmaa yi mu, Onimuonyamfoɔ Kojo Oppong Nkrumah, ne mfonyin da ha na ɔde nsɛm to dwa a wɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ binom adraw conclusion sɛ Ghana mampanyin abane ayeforo. Ɔse Ghana mampanyin oh, mma ne eh, ayeforo. Wabɛkyerɛ mu. Yeah. Mm. Wɔn kaa sɛ wowanya wo kankyema no apɛ sɛ ɔkɔyɛ ne ho adeɛ a mm. ɛnyɛ ne ho adeɛ. Na mmom si ɛbɛyɛ party na ɛno no yɛ ayi ɛne ayie ne yɛbɛbusa nnwom a ɔmanfoɔ ate asi dwa onyame bɛhwɛ wo si abotrɛ ɛhɛn na ma kunani ne ne mma abɛsa abɛtwa wɔn nan ase na nkurɔfoɔ puru ntoma mu no mm. Ɛno na mampanyini se yɛnyɛ adwuma yie koraa wɔn baneeɛ wɔn baneeɛ yie na mmom wobɛtumi ayɛ no 25 at a go 25 no bɛtena ase bɛgyam kakra a na wɔn asɔre kɔ na another 25 aba. Na no ɛbɛyɛ yie saa. Ose ɛsɛ we are not in normal times. Enti ɛwɔ sɛ yɛse berɛ dane a na wadane wo ho bi. Nti ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ yɛte aseɛ. Enti mo a monam a moakyɛ invitation card awie na mobɔ Ghana mampanyini tiri so sɛ wɔde wɔde tabono ato ayeforɔ so no, Ghana mampanyini mfa atabono nto ayeforɔ so na mmom ayeforɔ kyenkyerenkye huu yɛ a nnipa ba abɛtwa ahyia na yɛn werɛ fi yɛn ho sɛ yɛwɔ ɛɛ covid berɛ mu no ɛno ɛna mampanyini sɛ ɛbɛyɛ a yɛntwe yɛn ho mfiri ho. Saa nso na Dɔkta Michael Kpessa White ne mfonyin da ha, ɔpanyin nnora na ɛnyɛ agorɔ wɔ Ghana yɛ kɔɔto baatan. Na ne nsɛm bi a ɔkaeɛ yɛ a na wɔkyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bi, mpanimfoɔ bi na ɛhyehyɛ aseɛ a wɔka kyerɛ ɔne deɛ na ɔka ne ho a wɔgyina mu wɔ NDC amanyɔkuo no din mu wɔ strong room hɔ sɛ Owura Rojo Mɛtɔ no no. Exactly. Sɛ wɔn nkɔbɔ amaneɛ wɔ fie mmra no. Obi na ɛbɔɔ saa bra no. Enti yɛsomaa wɔn sɛ wɔnkɔbɔ amaneɛ. Ɛne sɛ wɔgyaa wɔn laptop hɔ nom ati paa. Wɔkɔeɛ bɛyɛ 45 to 1 hour, 45 minutes to 1 hour. Wɔn bɛduiɛ a na ayɛ sɛ declaration akɔ so. Ɛmu nkɔmmɔ bi wɔ Daily Graphic de ɔbɔ krataa no mu. Na Dɔkta Patrick Kumah Aboagye, Director General for Ghana Health Service, ɔno na yɛne no redi nkɔmmɔ no. Wɔba, wɔnam kwan so. Exactly, ɛwɔ sɛ wɔba because baabi a yɛduru as ɔman no, mpanyinfoɔ sɛ yɛn na ehia wɔn sɛ yɛne wɔn di nkɔmmɔ. San seesei Ghana yɛne yɛ atutu aka yɛn nsam. Ɛ wɔse covid 19 baabi a yɛduru ne sɛdeɛ yɛsi ɛ ɛ ɛ ɛbɔ covid 19 ho bra as individuals no, yɛahwɛ yie a Ɛbɛgye ɛbɛgye yɛn nsam. nsam. Ɔmma mma mpanyin yɛ n'afa mu deɛ. Asoafoɔ a wɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so yɛ wɔn afa mu deɛ, Ghana Health Service, Ministry of Health, obiara yɛ n'afa mu deɛ, but me ne wo mmienu as individuals, sɛ yɛn nso yɛ anyɛ y'afa mu deɛ sɛdeɛ nnɛ yɛahyɛ mask yi, na physicals o, social distancing ɛyɛ adwuma wɔ beaeɛ beaeɛ ahodoɔ bi, na nnɛ companies ahodoɔ bi te sɛ ha koraa yɛ run shift system no a, na sɛ yɛn nyinaa si yɛbɛtu abom ne ayɛ ho sɛdeɛ yɛntee sɛ dogo bi mu aba a, Ɛbɛha. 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 Enti mu nsɛm nso, Daily Graphic de ɔbɔ krataa no de aba na back page. Nano Dwoada, Tesano Police Barracks, egya tɔɔ mu. Wɔn aborosan baako gya tɔɔ mu. Mm. Ɛɛ gya tɔ hɔ. Ɛma adankora bɛyɛ nsia deɛ emu nipa ɛwɔ mu, wɔn agyapadeɛ, berɛ a wɔn abɔ. Ɛɛ agyapadeɛ fridge de hwɛ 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 hwɛ. Hwɛ fridge na ahye saa no. Oh. Fridge o. Fridge na ɛɛ sɛ wotumi sɛ di freezer hɔ no ahye. Oh. Aka ayi no aseɛ hɔ no wo deɛ hwee nyɛ yie eti nkorɔfoɔ nneɛma ne wɔn brɛ wɔn abɔ polisifoɔ yɛ ɛwɔ tɛsa no wɔn dan wɔn da mu no na emu mako Awerɛhosɛm. nsia ɛhye yɛ na yɛ Nyankopɔn yɛ adom dum gya adwumakuo ne fa yɛ wɔ Agbelemkpe wɔn na etu mirika tumi kɔɔ yɛ a wɔnom ɛkɔ dum egya no na Ghana Health Service foɔ yɛɛ sɛ ɛbɔ amaneɛ ɛno a mekae sɛ meyɛ story bi on that. Ɛkwan a yɛfa so hyɛ nose mask, ebinom fa no sɛ ɛyɛ agorɔ deɛ o. Yɛakyerɛ adeɛ yi ara firi last year March, akakra na afe. Seesei covid 19, 2021 version na ayi ne ti o, menim seesei yɛbɛfrɛ no covid 2021 o. New version na ayi ne ti no, ayɛ huhuhuhuhuhu. Ayɛ hu. Kwan yɛfa so hyɛ mask. Eh, me kura se wɔn sɛ kasa adwuma ni nti kasa kakra na watwe kɔ soro kakra. Ɛna fam o. Eh, me kura se deɛ me yɛ. Sɛ ɛhyɛw paa na wode kasa. Na kasa na ɛsan na wotwe kɔ soro because yɛnim sɛ mask no hyɛ ne sɛ wode wo nsa ɛkeka. Efi dwada bɛ yi hu sɛ no me ho mete nso bɛn dɛn. Bɛ wonni asɛm ka. Wonni asɛm ka. Bɛn dɛn. Mekyerɛ mekae first day a mebɛkae ni wɛm sɛ weekend no na wohyɛ sɛ yɛ mo ebu wɔn ma wɔ yareɛ bi home ho yareɛ kakra na ɛna fam. na ɛna fam mm. oh, you get it mm. eh, but yɛni ho asɛm ka nti saa na yɛkɔ no nti yɛsrɛ mask no wohyɛ a na wahyɛ no yie. Ɛna no ayi na meka ho asɛm deɛ yɛsi reusable one yi. Ametifoɔ bi de nkurɔfoɔ yi bɛ nkɔ fie nkosi o. Adraivafoɔ bi mo. Ɛhyɛ steer ne nkyɛn hɔ a. Ɔpɔn ya no wamoamoa de ahyɛ seat ne nkyɛn hɔ kɔ na ho baabi. Na ɔde ahyɛ n'aso de ahyɛ n'aso, otwa mu wɔ police barrier hɔ a, na wayi na ɔde ahyɛ nkyɛn hɔ. Wɔn a wɔnsi, wɔn a wɔn disinfect. Eti adeɛ no a yɛsi yɛbɔ yɛn ho ba, yɛdi agorɔ a yɛni bɛba yɛn ho so no, ne yɛsan akɔfa yadeɛ foforɔ koraa de ama yɛn ho. Anapɛ na meka asɛm bi sɛ mpaeɛ na yɛbɔ sɛ ɛbɛduru 12 March no na ɛsi a over 60 ahe ahe thousand yɛ ɛne na ɛnam yi na yɛnduru bɛyɛ 80,000, sisi a 67,782. Eyo, ɛsɛ yɛkɔ 70,000. Yɛkɔ 70,000. Yɛbɛdi afe 12 March. Sɛ 12 March yɛ record yɛ first The first two cases. Yɛbɛduru hɔ no adabraka na yɛnduru bɛyɛ 80,000 anaasɛ nea ɛwɔ hɔ. Yɛn mu mmaa no mpo deɛ, yɛ a na ɛyɛ because me sɛ a meyɛ makeup no, meyi na mu nyinaa yɛ kɔɔ asɛ mfuturo, nti nka ho sɛ sɛ afa hyɛ. But I know wo obi tie me, wɔn onim sɛ ɔyɛ guilty. Mask yi, disposable one yi bi yɛhyɛ ne bɔtɔm. Fi bɛyɛ dwada na ofiri sa ɛhyɛ ne sɛ bɔtɔm, owura oyi so. Bank a na wabie mu na wayi na ɔde ahyɛ n'ahwene, ɔyɛ ne transaction wie a, na wapie na wasɛ yi na ɔde ahyɛ ne bɔtɔm. Obi deɛ hyɛ ne bag mu, disposable one a owie a wɔsi oyi to twene no, wɔde awɔ agye kɔ na baabi tí oduru baabi na ohun sɛ polisifoɔ gyina hɔ anaasɛ baabi a ɔbɛwura yi, ɔnhyɛ mask a ɛma ne nwura mu a, na wayi disposable one o, na ɔsan de ahyɛ na ɔde awura beaeɛ hɔ. Owia na wayi de ahyɛ ne bɔtɔm. Nyɛ me na woyɛ me o, ɛnyɛ me na woyɛ me. Obi wɔ nso a deɛ yɛsi bi, wohwɛ a ne colour ne nyinaa da ne brown. Ɔho ɔno a wɔnsi ɔmfa hata awiem, ɔno a wɔnto eti ɛhyɛ bag ne kana baabi ɔyɛ si wɔwura ɔsɛ wɔduru multimedia ha no, wɔbɛwura mu a. Elizabeth Kellis, I say, "CJ, good morning. Face mask saved my life. My co-worker had COVID-19, and I worked with him almost one week. Ah, when ya adeɛ ni bi." Ɛnyɛ agorɔ ne yɛdi o a bi hu ne sɛ ade na sɛ yɛhyɛ wɔn sɛ wɔn nhyɛ no, ɛnyɛ agorɔ ne yɛdi. Okay, the Daily Statement dɛ ɔbɔ krataa so wɔ ha, first respondent Maame Jean Mensa, ɛnɛ Nyankopɔn yɛ adom na biribi amfiri soro amɛte bayerɛ homa mu a, ɔbaa akɔgyina adaka mu na agyɛgyefo alɔyafoɔ atoto n'ano. Wonu sɛ yɛde ani bɛdi akyiri, yɛne deɛ ɛbɛdi akyiri papapapapa. Papaapa. Ɛmu nsɛm nyinaa yɛde bɛsom wɔ na ABY nso ɛbɛgye akonnwa ɛwɔ Adom TV so. Exactly. Na afei ho nkɔmmɔtwitwie nyinaa no wɔde asom yɛn. Okay, na sɛ Ghana Health Service foɔ deɛ, COVID-19 mu nsɛm no a ebi ɛna ɛwɔ The Daily Statement dɛ ɔbɔ krataa no emu. The Ghanaian Times dɛ ɔbɔ krataa, Dr. Kwesi White asɛm wɔ kaeɛ no, ɛno ara na ɛda ha as the big one. Ɔsɛ "We were deceived to leave the National Collation Center before 2020 election results announcement." Dr. Kpessa White na ɛsɛ mu nkɔmmɔ yɛdi saa nso a Dr. Patrick Kuma Aboagye, looks like nkrataa no nsɛm no a deɛ ɛwɔ mu no ara na ɛsan ɛyi ne ti ɛwɔ hɔnom, eti emu nsɛm ɛno no bibi foforɔ biara nhyɛ da nni nkrataa no emu saa. Ne nyinaa yɛ repetition. The Finder dɛ ɔbɔ krataa wɔ ha sɛ wei nso saa Dr. Kpessa White asɛm, ɔsɛ "The EC boss did not personally instruct me to leave the strong room." Ɔn sɛ mpanimfoɔ busa ebusa ebusa na borɔfo bi ɛno aborɔfo baako bi pie mu obusa sɛ ɛyɛ order anaasɛ asked. Because order ne nko order yɛ nhyɛ sɛ ebi a ɔka sɛ EC boss ɛhyɛ me ketee sɛ memfiri dan no mu hɔ nkɔ, anaasɛ EC boss ka kyerɛɛ me sɛ mɛtumi afiri dan no mu akɔ, ɛyɛ nneɛma mmienu. Ɛkɔpem sɛ mpanimfoɔ busa sɛ wohu no, wone ne di nkɔmmɔ no, ɔse wɔnhu no na wɔnua no nu na ɛbɛka kyerɛ no sɛ maame no sɛ wɔn mo nkɔ. Enti mu nsɛm bi nso The Finder dɛ ɔbɔ krataa no ɛde aba. COVID-19, wɔsɛ 3500 tests conducted daily, na ɛsɛ de biara no test a wɔn conduct no 3500 daily. Hey! Exactly. Nti wɔsɛ wɔsrɛ ada wɔsrɛ papapapapa na yɛn a wɔyɛ test no wie a, 8.8 nkyɛ mu 8.7% yɛn a na yɛ positive. Eti wo nua na ne ti adwuma mu na afrɛ no wo nua no, wonim ne status. Ɛyɛ a na 91.2% no, ɛyɛ a na dodoɔ no a yɛ discharge wɔn ɛma wɔn ɛkɔ. Nti wɔsɛ wɔsrɛ Ghana ha ɛkwan a COVID-19 no si. ɛfira yɛn ntoma no. Sɛ yɛn nkɔmmɔ nyinaa yɛ COVID-19 2021 version. Wɔn sɛ ɛ model no ɛba na sɛ sesa sasa na model no anim deɛ no ɛfɛ ɛkyɛn akyire deɛ no. Yɛn na anim deɛ no yɛ serious because kaa koraa akɔtɔ na so pɛ 2021 model a, yɛn na ɛno no yɛ fashionable, yɛn na ne boɔ den, yɛn na ɛyɛ hyɛn ɛkyɛn dada no. Eti yɛdi agorɔ toto COVID-19 ase a, 2021 model wei yɛahwɛ yie, ɛbɛfa yɛ sɛ rapture. Eti ɛsrɛ. Okay, adama mi na wase.